Nyom adio watwe nkron. Metu Awurade adoye ho dwom daa. Mede mano beka wo nokredie ma kire awonto to aso a edidi so. Na meka se adoye besi so daa. Osoro ho na wode nokredie atintim. Meni de meyi no apam bi. Makanta ma kire makoa David. Mema wasefo atim akosi daa. Na mama wahinwa esiso. Akudu awonto ato aso a edidi so. Na osoro yiwo Awurade anwonwade aye. Ne wonokra nso wo akronkronfo asafo mu. Na hwan na owo wiem a wode no beto Awurade ho. Hwan na wose Awurade anyame mamu. Onyankopon ane ho yehu akronkronfo adwabo kase no mu. Na wosuro no sene won na watwa ne ho ahia nyina. Awurade asafo Nyankopon hwan na otise wo otumfo ya onukredie atwa wo ho ahia. Wona wudi apo mfumpabu oso sana soro chia sori a wona wodwodo ano wona wobubu raha pasa se otofo wodi utumi nsa abbo watamfo apansam osoro wawo asase nso wawo biase ne maye wona wo hya ase atifi fam ne anafo afam wara na wo boye tabo ne hemon diwudi mu ahusie tumi basa ne mermaye wawo wonsa ye den wama wo nifa so tenene ne atemuo ni wahinwa nyina so adoye ne nukura gina wanim inhira ne waman a wonim osebo na wonante wo Awurade anim han mu wodi mu na wo besapa wonda nyina na wotrini mu na wama wonso na wona ho oden ahyehyede ne wo na wadom mu na wama ye na benso na Awurade na ye nkyem wono na Israel kronkron ni no na ye nhene wono dabi wokasa ni so ade hunu mu kire wa hotifo se Medi mabo bari bi. Mama wo bi a wayi no afiri wo man no mu so. Mehu makoa David. Mede mengo kronkron masra no. Ono na mensa bema no ati. Na me basa enso ahye no den. Otamfo bi rinsisi no. Na obusuafo bi rinhye no so. Na mebubu n'anim ahonyehiafo. Na mabobɔ na wotan no. Na me no koriti ni madoye ne no betina. Na midin mu na obema na benso. Na mede ne nsa besi kumu. Na me di nifa mesi nsubonten so ono de obefre me se oni meja me Nyankopon ne me nkwagye ebutan na me nso me de no beye mabakan asase so ahemfu kumpuni mekora madoye mama no daa na mapam atimi ho ama no mema na sefo atena ho daa ni na hinwa se osona se ni meja me mra na onante matemudie se ogu mahade ho fin na woni me mra nsem so a eno de me di aba beba ma behwe wo mrato na me wo hawa hodo ma behwe wo mumuyo na madoye de me nyi mi mfiri ne ho na mre nye me nokradie no ho insakiri nsayem me ringu mapam ho fin na mre nsakira de afiri manum no maka me kronkron ye ho ntam biako me rinni David nwamo na sefo betena ho daa na nadwa aye manim se wuria ebetim ho se osrane daa se odansini nukwafo a owo wiem Na wara de watu atwene na aye wonyunu na wafa de wasra no no abufu wapo wako apam wagu na botre ho fin de atofom wadwe ne ban nyina agu wama na aban akese aya agoago wona wotwam okwan no so nyina fom no fa waye ahohora ama wona wotete ne ho wama na ho hiahiafo nifa so wama na tamfo nyina ani agye ane wadane na fana anonso na wama no anyina osamu wama na nimonyam apa na wato nadwa atwene fam watwa ne mrante bra na so wode aniwo abum ne so enkosi da ben Awurade na wode wo ho behinta daa ama wabufu adare so oja kaame na tia eye ade hunu yara nti na obo onipa manyina obarima ben na wote ase a ori hunu owuo na obeyi ne kra afiri asamado nsam ahe na wokane adoya no wo Awurade de wokan ho ntam kire David wonokure mu no Awurade kai wonko ahohora efiri amandodo no nyina mu a eda me kokoso Awurade watamfo gba ahohora obode wasra no anamo ahohora Ejranka Awurade da amen ne amen